Papa, now when you me to me in a dome so Emma when you will crank one not do. I come to forever be me. Minister Jojo Ahi, Joshua Bono, and the Cedar I come to Funina. I do forever free 055 700 0367 Anna 055 730 9080. O crank what genti, Mentina fee, Brebi. We make a miracle walker, promise keeper, light in the darkness. Praise God, praise God, praise God. Hallelujah. Yeah, my tear for ne abhefo nyina akwa ba de ba sida our program so. Amen. Ebremo de wo de wakoma ebedi machi na yetu dwumade no ahye Kristo nsa. Yedimafo ne yabankese enne anwumre nso oma ede animonyam mawo. Yada wase se watene wabasa so ewo yenso. Jesus. Enne wo de yenkra ache yeda so tenkoma yekasa animonyam enka odi. Amen. Ye bompa yes rewa urade wo dom rewa urade wo sra wa urade wabasa se nye kese wo dwumade so. Ma adofo ene ahwefo nyina enye nhyira ewo program yi so wo Yesu Kristo dimo ene ye bompa ye gidifo nyina nka amen kese ba. Amen. Ye na radiance. O kan someone detina. David nyom se muni erade aye. Mu erade ko a mu nhyira ne din. Anumre ye hyira erade din. Na ya ye ne din ekese. Ye tuntum nyame. Na ya page erade. Na ya hyire de konku na nimunya. Woni wa ya maye. Enkwa wode ache ye nyani pa yina na nya ne sene ye nya. Yes, Lord. Yesika se kasika nkwa ne ye de tonkwa. Akaminu mienu dia danse se ne pa bebre wo man man ka won hwe wo. Yes. Akayemu podi akayewu dada. Nenso aseda ka twedi ampo basa yadom se nye sika ne de tonkwa. Eye Awurade tumi na humo bro ne tomo de tomi yen. Eno tina menu mienu da so tie. Eja imre bie wa na fast da me Awurade. Aye ni Kristo di ani munya bie wa no ba bia wo hwe yen. Koso bom fire bia seda ma odi. Yen se Awurade di ani. We are tuned for we nya mekase. Wado montini atiase yakwa yaba nyina Awurade. Ye awon de bi na dia ko, ye awon de bi na dia ba. Aye na to. Awurade se ya ma do ko ya atiase fo a. Yetimi na tie aye Awurade ato. Yetimi ko ye nyuma so ko ba so de mo aye na to. Awurade ani efie ni abusua nyina atiase a. Ye dia seda ma. Ye da wasio, anyemo ene ni awura ma Awurade. Ye da wasie nyankopon fa. Woni yadiniye Awurade woni yadiniye woni yadiniye yanso mo nchen bia Yesu Kristo na yes Lord mo shirani yes the grono enyumna ya wedi wo ya adi wo Samaso na Turi chada apara na ini mira Yesu turi chada muni Yesu Kristo na yo mo Yesu na dini di krono kapara di wo ni asa so na ini mi re Yesu tu chada Yesu turi kaini turi chado kaini adanyumya turi chado nyamya yigono na kaini Yesu turi chado musirani di oti Sada Onore Iji Musirano Musira Yesu Rino Didina Yesu Oti
Yetiedino mawode. And you ready no sanya riwa. Na do yababo. Yamo ladino. Yababo ye. Edino Jesus. Edino ni Jesus. Edino mawode o. Yababo. Yamo yesudino. Yabo yesudino. Anadiwo mo. Yabo yesudino. Yawa no more Jesus in my name. Yababo yesu. Eti asu ahutremo. Yesu. Yabo yesu. Yabo yesu dinamo. Ibadada. Yabo yesu. Yawa no more Jesus. Send it in company with them. Jesus. Kata yantara no satare. If I am the Moscow and Dadabadosi Antara, Ia Papa Rabado Santere, Ia Fayan the Moscapayanda, Rapapayan the Mosianda, Ronda the Moscapayanda, Ibayan the Moscaya, Dema Handalabadosa, Nima Yantara the Mosianta, Rapapayan, Ibayan the What's the Jesus, the Dini Yasu, the Soviet Tomiba, couldn't they know? Jesus, Yehovah, and the Sahara, we see us, and the boy within the pleasure within a cassia, Yama was so Jesus, what did you tell me, Tiasi. And you may yes, yes, may and then you know, say yes, yes, yo, and Yatimao, yes, yo, my J, may. And then you know, Efisa, watch ya, and you know, yes, we cry. Now, won't you me? Sammy, what do you know? Freelance. I am so you not say you yes, your friend. Now, would see silent everyone, and then you let your mama who's Mama wouldn't soda, Mama wouldn't soda.
Fumorina, Miss Radi, Yeshua Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Yeda twedi ampo nyankopon ase. Ene da nso ya pagya awurade aye ne kese. Ebre adru se wo nyankopon akoa wo nyame somafo. Ye papa bishop ewe yentam wo de nyankopon asembre ye. Now can Jeremiah chapter 1 verse 5 na. Woso da wo twam aye nyanwo mpo no. Na masiw difo amama na man. Papa yi eye obi ama no kwan se awurade nyankopon nam no so emo awiase nyina. Enti ba bia wo hwe ye firi no anwumre adoma kyede ne wadam ha enhyira bofo no wa ha awurade nyankopon somafo no e wa ha se ode wo nyankopon asem brawo yakoya papa nchen eye bishop Albert Sakikopon eja yamo akwaba ebe fidie so asafo mejo so ebru amishira wo papa na mompo mo tisen yame adom ene umpai wo yo musaye pa na enense so nyama kosen Cedar adamma kanyama kosen wo sunsun mo sana bibisa wo yame adom Sunsun bia da boko. nyama di hallelujah Amen. nyame nhyira mo pi sembre bia mama mo ho kwan se nyankopon fa mo so na ahwefo na tiefo so nye nhyira minister comfort nyankopon o nhyira Amen. sanso ma me fa kwanya so na me ma Sompa TV ahwefo ne Sompa FM so tiefo me ma mo nyina jo na de meka nyina se nyame nhyira mo pi sembre bia mo sai mo mre no mo adaje enka Cedar awa ahwefo ne tiefo Cedar awa bae obu a onto mu da even da ubon say bia me kai say nsokra tona TV ne bi frese ene ya betwen mo sa na kire say nyame nhyira mo amen ene yanko Facebook no so ne mo akwaba ne YouTube no so aye she ya mo akwaba amra dwumadie no so sabre dia phone na fro obi na obi so mfra obi na ka kire ne say Cedar awa brena adu nyame somafo no nyame somfo no de waka no ho asama kire no no one ne team no so aye dan abedu enti onpe ne pen no na onpe ne nwoma eye ofa ne twerɛdua na ope ne nwoma ketua bia na ofa ne bible no ye bekɔ twerɛ sem no ye wie pe na ya bom bae na ka kire ne se sofo ba osanhire nsuo no so no onfa ne nsuo no so ense ne TV no so na owo documents bia ne CV bi ne bibia ana ne baby bronsam ofano no mum wa wura no bonimu bonfo no person sen no ana ne madwuma ye bisi basa onfo mo photo no engu TV nenim radio no wotie nenim na mra nyame asem okoso aye bom pae no nyankopon tumi a ode adom eye Cedar our team no ebeba ne dem ho amino bebe bi owo bi aso ho bi man so owo Ghana Europe Asia na adanse na eye pi ye bietuma ono ankasa tesani amanfo se di adanse no na nsio no ye boso mpa ye bia de wankasa wo pe bia no wo de ya na adanse no edi akire sabre ebekọ Facebook no so mame enna azuka bema
ɔne na badwafoɔ ɛwɔ MCR hɔ MCR ɔmo boy dwuma papa ɔmo na ɔmo chinchin fidi kɛseɛ ne nnuama na wɔso te fie hɔ a ɔhwɛ yɛn nyankopɔn ɔnhyira wɔn amen David nkran nyankopɔn nhyira papa mehu wakyɛ system baby wo bia me ma wo so ajo nyankopɔn ɔnhyira mo Alex mu nyina me chia mo sɛ mo bɔ chidom den sambre de yanko Facebook no so mra General Radi nyankopɔn nhyira wo papa ye ko Facebook no so anana adwoa safo wa ene ye som sana prong enso gyina so den Portia was say ejina so Nancy Afriye ejina so Aisha Dauda enso gyina so Linda Owusu Alberta Tofik and Alberta Tofik enso gyina so Nyantechi Antoniette enso gyina so Gladys Ochre Sheila Adepa Justina Echampon enso waso Rashida Abbas George Okansi enso gyina so Benis Japon Asumani Root eni Nana Jesiwa Ernestina Ibrahim Mary Aqua enso ewo so Major Mama mini asofo so no ato aso sanso na ye call YouTube ho a Higa Amwa ewo so Angelina Foku nso ewo so Suzy Danson nso ewo so a woni yesom Mabel Adoma Nyameche ewo so Inshiraba ewo so Anthony Amponsa ewo so Josephine Ofe ewo so Honorable Tay Afachao ayen sabom ono nso ewo so Zinabu Amadu ewo so Josephine Gomez ewo so sanso na Abena Ajeyi enso ewo so Yabora Facebook ho anso a Joseph Sam ejina so be Juliet Mensa ejina so Oduro Harriet ejina so Vivian Jesse ejina so Kremen Sapon ejina so Obapa Nelson ejina so Rashida Abbas Nantachi Antoinette ejina so Lydia Kanwe ewo so bi Nanayaw Ajay ejina so Benis Japan ejina so Patience Edu ejina so Mena Mensa emu nyina ejina so Sabre de mon like Sompa page no na mon share link no emfama ahwefo ne etiefo na mo so omontie bi na mo mabodi answer mo fa mo comments so emra mre bia me ba me ka kira wo se obeye ogidi ni wi a eto da ni papi adwene ne se azuka ma adwene se omo mokala no bi inti no asampa tra dwuma no omo nka ho asampa tra dwuma no eye nipa bia ye wo beje Awurade Yesu Kristo di na wo fa no se wa Awurade ene okra je nkwa wi a nsem ode ma se wo so kọ na kọka asampa pa no enkyira abodi nyina eye se emra Yesu ni nasuafo no didi ye no according to Matthew chapter 26 verse 27 no waso no mu didi wi no mo nom wi ye eye the last supper no waso mu nyina mpai mu nka ni wuo no ekosi se obesa ya ba omu ni wuo no ho adanse omu ni sore no ho adanse kosi se obesa ya ba bium enti wo so kwaya obefa so oto oso be ye den oso betwe akra no bi nini o send link no na nyame asem a ebe na wo link na wo send obi tie ewo Facebook no so ewo YouTube ho na osakira eye wo send link no ona o twen sa akra no edema Awurade nti ya tie sai na Daniel chapter 12 verse 3 na kan o se na badwemma no ebehweren di otimi di okra baako eba osoro ahini enum obehweren se osoro nsoroma na di otimi di nipa pi ekọ osoro ahini enum obehweren se da pem ensoroma into the group bia so afa link no tum na fa o comments so ye dan emra na senator sen boyeni ba ko pesa kira o se osoro abofo no pem dey energy na modie de ben afrosane omoto eye friend honhomunyum ewo osoro ho hallelujah amen ansana ene ye beko nyankopon asem no so sene munim ne Cedar awa ye ba ye de nyankopon asem na brewo na bosome bia ye yinsemfo baako na ya bobo ho na ya de atotwere sem na ho na ya de atoto ya nkasa ya brabo ho na ebisa se ne ya brabo ene twere sem no ese fa ebo bra etesen saa na nyankopon asem no eka no saa na tetefo no ne nyankopon nante se nya saa de a na ye pese ye hu nyame anu onyam ye hu nyame tumi nyame da ne ho adi kyere ye de a je se ye nso ye bomoden ene nyankopon enante yi na bosumi we nyina semfo a ya fa nyina ne se
men ni nipa dodo echi e man koye bone. Don't follow multitude to do evil. Na ene nipa pi e di ebusu echi na mfo echi nipa bebre e di ni boyefo na echi e ma oye nuama ensa mfata ema ewie nipa bi owuo ema nipa bi hyebra mode ba asase we so no hyebra no esei maame a wo hwe me papa a wo hwe na nya sa na wote wokodi nipa ko bi echi wokotie atesem hunu bi na enne wankasa wabedu baby bia wakoduri na nya sa na wote eno ene ye bo kokko e wo tweresem no boso me nyina mu se eni nipa bonefo echi eni nipa dodo bi echi enkoye nuoma eni nyankopo asemo enya dai empobra hallelujah amen na ene de mekasa fa ye bosome no bosome bia ye nafua mienu pe ye mpa bo kese na obo ho oba ye ba Sompa TV so ne radio bi hwe ye ebi so hwe ye Watara 1 TV osi na dance ye koso se nyankopon guso oje ne ma nyame ahye ye bo ewo Isaiah chapter 43 verse 2 o se ye na mojamu a oni ye ne wo ye tweso bonte a o kan ye ho nyame ahye ye bo so rempaw ye do re nyaw ye de biara na o kan Isaiah na o se so ba tan o man ba no fo mpo ne wura be fi ne ba no mpo a akokwa na o wo no fo na no a ono nyankopon de ne wura mfie nti oba Hebrew fo nwuma na o se nyankopon na yesom no se ne ote enora enne ene wo china no onsesa otesa pepepe nti nyankopon pipe kokko no mu no ene oguso o pipe kokko mu no nyame oto mana no oguso o ye dan oto mana nti meka kire mo se enya sorry 17 ene ye ba dabi enye doctrine enti ne ye ba na ye ba se ye di onyankopon na adwene nyankopon sania ne botaye a ode bo wo ode wo ba asase we so ema botaye se wo be ye osuma adwuma ni wie a wo be se ya ba ne nchen biom na wa bebu akonta a kire no de ode woni padua ba ye oye ewa asase so enti wa wo hwam ya wo tie me no ye ba fidie so ye kan kire wo se asore sem timi mfa wo heaven no dabi Cedar safo emfa nipa nko heaven Pentecost Roman ezie emfa nko heaven na embom nyankopon asem so die ena di nipa ko heaven and to can Revelation chapter 21 verse 8 na o se senya me bom kokko se wono di sa adwuma we nyina no omo nya osoro ahenie no sa so na oba Galatians chapter 5 verse 19 no o ka hunam nyuma no o se ma bom kokko dada so obibi o ye sa nuoma ni nyina o re nya osoro ahenie no mwura wa mo si dadin wo wa ma solid wo enti o pese o be rade na rade ben wo a eye na sem so edie na nasem so die no osofo de saka ho empire boss ka ho kwasem yesu say me nya ye mu nhyiamudie da yes yesu say ye mo mpaye na yankonso wiem ye mo mpaye na yanyera enti ye wo mpaye bo bia ye from say Cedar worship center ni pampempem na aba ho a osofo enye no wo mu bebere a mo hwe adanse ni bi obo wo ha na ne bible dam no de ne baaye obo ana de dishe bia ni afra no de ne baaye na ni ate obo ana medical doctor bia yare ba bia edro de mfidie ne de kire se ni paranya de obenya nkwa be because ne yemu nuama nyina asai anso nyankopon ba bibia mu a na ye obo odi adanse o se akwanche kete pe na me kire so okoye wie ya o kena ye ba nyame ma ya adom na o kena yesan be ba fidie so a me abobo adanse bia ma wa hwe se wo a wo hwe ya wo tie ya o se be bibia brabo na ko duru no enye ye biom no me ka kire o se eye nipa ena eka na onyankopon so se sen nyankopon ba bibia mu a eye yie enti bosome bia ye de namfo amienu si ho e de ya bosome program ya 2 days say God of possibility prayer festival na eno na nyankopon ye possible say with God all things are possible ti nyankopon ba bibimu a eyeye enti ye fiada ya na nipa pi so aye ba Sompa TV ni Sompa radio no
ebi di ekyire ba asɔre fie ebi di adanse sɛ ɔhwɛ wɔ Sompa TV otie wɔ Sompa radio ɔbaayɛ no afa adanse ebi so te fie o ɛna ɔmo so ne yɛ bɔ mpaeɛ ɔmo so ɛfa adanse wei kyerɛ sɛ nyame asoma me ne Cedar our team no sɛ wo a wo hwɛ me wunti abotai nti a ɔno Nyankopɔn do ba asase wei so no na abotai ne tima bam na wati ma som Nyankopɔn na Kristo pie na nim onyam a wanya yera ba na wanya konta papa bi ebu edi amam na MCR fufuo no yenya ntwa yakora mai na mu nom ho kwan yenya kan masha se bo eye friends video no na mo a mo hwe TV no so no obi ho se ka program na ba bi na ba bi a me wo no ehowa mre bia me culture so akwasi bro no said distance is not a barrier baby owo no ya uti adanse ne bia what se obi se ofri Togo na bae obi so owon kran obi so ofri ha na oti na obae enti so oba no person da so de fie ho a obenya baby ada te se de sebi osofo wa mountains no Ghana mountains na hodo no de atwea na agi hini pa ohwa atwea mountains asanya obi kɔ no oba ho a obenya baby ha de ada ye ba kumase a ye nuanom Roman fo so aye broto so mo so kɔhye bo kokwa bo ho ayi a na so mpa bo bia enti obetima ebeda ho program no mo obenya baby obi okɔ baby a baby bi obesiesie no obe ne ho yie no eya odwere ho pa yesiesie baby fefefefa so mpanyifo ahwama omaye bibia kama wasolo fi ho edes no Nyankopɔn onhyira asafo no mo edes omo bo adwuma fefefefe asofo eta ekyiri den ento hwe obenya baby ada kama na yakwa akoyenim obi so ho se one na busua na eba openia by guest house anase hotel bia o hwe ye TV na se a ye na mestre ne nyina ho fra bia se me pese me ba munye hotel ye friends reservation bi ma ya ye beye na mpanyimfo ka se wabom na kire de be o ye hotel ne de se ba bi open no na wa ho oden no ye betima nearby hotels no wadem temu ho ene we friends the was ro pass so ho obagia wo pa bia no obenya kama na wadem na wabaye oba so obehume na program no menya kwan abompaye ama obi oyare bia na ma kire wo de ye obi bia so oba bi omo dwuma sem omo aware sem otua na mo ba obabu oso de na ba wo ma obetime de ne photo abegirem say rade kasa bu okra mi nam line ma metime de mensa bo bi photo so say ya say rade kasa fa ne sankan na dance na say TV na enim ye de photo to so ene radio na adanse ba de ya me de mensa to photo no so ade na besie enti we de mo ho be ba kwan no program no de ano be ye den say ya wo shebi uti adanse ne bi enti no Nyankopɔn hyira mo na onyam sabre de ekotie nyame asem tiawa na ya gira so abompae afei na o hwe Sompa TV utie wo Sompa radio eye Cedar hour efri da dwoada kosi ne fiada na ede dwumadi brewo eye pensu bi si TV no so wo documents bi na adanse no eye pi okuada ye bietuma adanse enti wo adanse no na ofra bonfa mo voice note dance no ya na voice message ba ofra na wan wurombo say ye bebo amahwefo so atie bi evisa dance so ya akode a ye didi otwease no so ya akode so a odi a Onyankopɔn so ema nani kon ho na ye beko ye team ni nyina say dwane eje wo kra enkwa asofo ena 21st century nyame ma ye dwane age ye kra kwa na so hwa ye ntimi nwane wa mo hwa ina se de ye gina ho ntimi nko asofo Philip maybe so wasam na da wuti sa this say nyame ma no ye dan omo ye dan nyame ma se omo dwane gi omo kra kwa na se ye penso amanfo ntimi nwane omo bishop ye penso de tum se dodo na ntimi nwane na nyame asama ye de wo che no Genesis chapter 19 na ye come from verse 1 to 29 ewa nti ye ntime nkan ni nyina story a kasa fa se Onyankopɔn pɛ se o se Sodom ni Gomorrah na nipa bi wo mu a na omo so sie nyame ma nyame pɛ se oje won kwa
enti ohawa eba wiase nyankopon se onim ne de na obegye ne de soso ayedan afrim asofo aban na wahwe nsema ye ka no so na se na wo se sere na kire se de na wo kan wo sera nyame asem ba wo sere ho tie ye wo nyame ma obi hwe me obi tie me wiase ye wo nyankopon ma into kan edi se nwoma na o se menem kwan ya meyi me mafri so hwe don a ebeba won so enti de si Sodom ni Gomorrah no osofo enya adewa nipa bi nya home ma omokra nyame to oja sofi ena firi soro ena di gukuro no so sai kuro no ebesi ne theologians kire se asase na nkasa enti menfu mura sesenia ye kan your friends a Dead Sea etieno baby a Yesu tia po no ma po no ne asroche ni nyina ye din no enam kranti mi ntenam besi na we kire nyame tumi ne nyame ahoden ti ye friends a Dead Sea po no ayeden ewu enti obi hwame obi tie me die na me no kasa fa ho se dwane faje okra nkwa my God obi te boni mu ye preach anopa ye preach awia ye preach anajo se ebrei ye adwensa kira brema se obetimi anya home ama okra edu boni na watomu no ubetimi afrim my God owuo na esi abusuan mu krakrakra nipa ewuo nipa ase ehwe abusuan mu wo ne wo ma mo betimi adwane agye wo amen efrese no wo ba Sodom ni Gomorrah na yentie de nyankopon abofo no ka kire Lot according to verse 15 to 17 verse 15 to 17 no yentie de abofo no ka kire won na de ya ache no na de re ya ache no abofo no pia Lot say abofo no pia Lot say sorry fa oyile ene o mama ba fa oyile no o maba ba no eko anya sa obese wo man ya so twen mu na otwentwen na ase no areba no so no ne yire ne mama ba no ne nsa odom fredi ja no kro no achi efrise awurade hunu no mobo na wode won fredi no oka se dwane je wo kra nkwa oka se verse 17 oka se dwane je wo kra nkwa enhwe wachi enso nyina kan kro yi mu bia bepo so na dwane ko anya sa obesel amen osofo na kire se onyankopon na oni Abraham wa pam Abraham wa fase ni Lot wa sere nyankopon se wokwa akose kuro na men se apapafo ne boyemfo emfrem me wa fase so wo kuro no enne obi adwere ne se onya sa kire wie a obeye Kristo ni wie a na abrabo no ewo se bibibia no ofa na tote ewo se bibibia nyame de ma no ansa no ye no Kristo som nyame som enye didie ni onom eye honhom okon enti ananu Yesu ka se ono oyedua mono se ye de yei aye ne de a ya ye yedua wuye no e de ehu ne se amane na eba yen enti se Yesu na nkasa ye di nachi aye se ye Kristofo asechira ne se Yesu akidifo se Yesu akidifo Yesu na wa mfa na hogo na ya ye di nachi no yamfa na hogoro kwasem eduru baby Yesu ne nkwanti odwane ena obi wote boni bi mu yesifri boni no mu na nya home efama wokara ena wo se wo mfrim nyankopon be so wo nsawo abofo no pia won na oketi awareness ma won se baby eduru ne de gise mo ankasa mo dwane osofo ye penipa nyankopon do no pa eye David na Bible say nyame soma odifo Samuel say ko Jesse fie na okwa me nyankopon no me kire ne banum maako na waye den wasra no ho ama me nyankopon na mayi no yes asofo eduru baabi no ohene Saul epe David ekono David no dwane enti ene wa wo hweme gese o dwane firi boni no yade na abeto no gese o dwane firi yade num da ye boni na wo soso no gese wo dwane ontimi hwe ho
Yesu se me nya ye mu nhyiamudie ene obi hwe me obi tie me o se me ha no mabompa ya saa mabere makọ asọre saa mabere oh se de be sinsi mame kan che so oba na moja tunu mfinchia pole dumie no Bible say oton na hunya die nyina na japade nyina ne yade no aso wampa ba oti Yesu nka no yes Bible so say to anawo say mede mensa ekana na tade mo kekempo a me wo gidie me ho nsanchene ne oma oye na say menya home ama mekra ena Yesu frɛ wo a wo hwame a wo tem Yesu frɛ wo ma no Yesu frɛ wo kro no Yesu frɛ wo yire no wankasa Yesu ehia hallelujah amen osofo na nipa baako ono nso so odwane je ne kra nkwa ono so na Nyankopon na oni Yesu na kasa e wo Damascus kwan so eye so ane ye fra na somafo Paul osofo se anyinam bete na oteni ankasa se Yesu Kristo ne kasa Paul anasa so eno bi sa ne se eye wo hwan ewura efese na so eye nipa no owa kukuduru oye intellectual yes osakuta tumi obi sanse ye wo hwan ewura ena wa mama hwefo msa o se ye me ewurade Yesu Kristo a wotan ato ye hwe Yesu asomafo Paul mena ma ye kwan ne ye hwe kwan yo fa so onu akasa dwane ya otimi gini ka ena oti fie bi mu ena oti bro no bi so efie na wakotere mu eno na ma sese wontemi nsesa odu ho akọjọ kuo bi kuo na wakoto mu no kuo no nti ama wontemi nwa na wonte saa anso kuo no ena ama wo ye saa dwane firi kuo no mu dwane firi abusua no mo saa bebe bia wakọ han dan no tu firi ho asofo nya brono bia na yetena so ena obi manyina sei aya brono bia wakotena so enya bia nyina na yetena dabi o Kristo ni o si esum ni han eni twaka nioma ni bu anya mpaibo nioma ni bu anya akwankyere nioma ni bu anya mbu adadie wankasa dwane yes jo krankwa dwane firi ho asofo ma mensambo ni pa ba akusu din a ono nso so no odwane ya hwa Peter abofo no asofo nya sa abofo na di ne confuse according to Acts chapter 12 no, from verse 1 to 9 to 11 na abofo no bua no ma na chehoma ne nyina ya dan ebibta sesane omo ka chenso onko janu gate na chi na me ba se me no ba bedi nkomo se Nyankopon oboye Nyankopon aka kire ye nyina se ohaw e kan ye ho yes enti wunima enu ti na Yesu ka kire se okọ na wasa akosiesie baabi ka asase we soju aka Yesu nkọ so akosiesie baabi enti mo amo mark back amanfo dan ho se ye fan se atemu da na sie anase rapture na se afie we na ja mark o se asase no ebe nane ti se nkun sana Nyankopon asem na esie o se asase no ebe woso osoro bedi kukuru yes na asase nyina be woso asase nyina aso nyina be ebe den ebe dwure egufo o se nsoma nyina be tete egufo yes no se sumbe dura asase ti Yesu se o se ye na eba no o se asundwe ni ha enti okope baabi na so wi a obesan be fa yen akoba bibia owo na yakọ enti ye ka se nipa nwane nge ne kra nkwa osofo ye wonwema bu wo ho a je se wan kasa oma omuso enti o kan John chapter 5 a osofo se bia bi wa na ye frɛ no besada enti o na obeti fie edu kwasi ada onko asore edu memne da onko ya friends memne da konhwani se onko bium so no na ye woni pa mo nante ko bia o enam o mo kra nkwa gienti enam o gi o mo penti no mo tu anamo ene Pentecost sorry ben no Roma sorry na won echi ho a anso so fo nkwa so e wo se otimi ye den udwane na ukotra nyame nwuna ase na nyame nwuna ase no oho na ogie ewo hallelujah amen o se besada na obi kotra ho sen 30 years and na obi kwa asore afe ba ko mfie mienu a
ɔsɛ madi nyankopɔn akyi akyɛ nyame adi me hwamɔ wanya hwee manya hwee ɔsɛ mebɔ abrɛwa mebɔ akɔkora Sarah ne nyame nanteɛ for 90 years aso wampaaba Elizabeth ni nyame nanteɛ Hannah ni nyame nanteɛ so many years nti ɛnɛ deɛ me ne wo ka ne sɛ ɔsɛ yɛ bi ba nti ɛnɛ me ne wo gyina Genesis chapter 19 no mede masɛm ba wiɛ na ɛnɛ deɛ me ne wo ka nyinaa ne sɛ yɛnkan twerɛsɛm no bi twerɛsɛm no ma yɛnkan ɛyɛ Psalm 116 verse 4 na yɛkan 2 Corinthians chapter 8 verse 11 yɛnkan 2 Corinthians no ɔkyerɛ nyame yɛ adom a yɛntoa so 2 Corinthians na tie Paul a mɛka no ho asɛm hɔ a wɔfam 2 Corinthians chapter 1 verse 8 to 11 chapter 1 8 to 11 ɛnuanom tie nneɛma a atoto Paul a ɔno ka kyerɛ nti wo a wohwɛ me a wotie me Paul dwane gye ne kra nkwa na wote fie a wodi agoro ɔsɔfo kama yɛnhwɛ na nuanom yɛmpɛ sɛ yɛde ahohiahia a ɛbaa yɛn soɔ Asia ene no esie mo sɛ ɛhyɛ yɛn so boro yɛn tumi so ɛma afei yɛn kɔ dɔwu na yɛn a yɛhunu no yɛn mu sɛ yɛbɛwu asɔfo fɛso na ahwɛfo na tiefo nti ɛyɛ asomafo pɔ kɔ koroto asafo no enti te sɛ deɛ asomafo pɔ aba Ghana na ɔkasa kyerɛ Ghana fo sɛ ɔkɔ Asia no asomafo no omonya medwuma yem no omakwantu sem no niama etoto won no enti wo a wo hwɛ me a wotie me no enya nko na wo nenam amaniemu a ya wo sɛ nyame tan wo won na Yesu ni omokasa nyame ni omokasa ma won wosra etodo omo handkerchief san yade omo sunsum san yade Yesu yo nyankopɔn ba no mpo no die na etoto enti Kristo soma brabo no ohaw ni amane eka ho na amane no ba jise wo dwane eje okra nkwa enti ose yemfa wensie mu na nneoma etoto ye wo Asia no na yankasa ye kondo senka yengu enti enya nkwa na ose wu aka mepe mi wukura na asan wu na asan kwaso na kasa anzam no ovio ye santo ato an ovio hwe de atoto ose ye kondo wu so wo na ama aso voto aso ose na yɛn a yɛhunu yɛn mu sɛ yɛbɛwu ose ba bi eduru die na yankasa ehu sɛ yɛbɛwu enti yɛamfa yɛn ho anto yɛn ho so biom na mmom yɛde yɛn ho to Onyankopɔn a onya ne ewufuo no yɛde yɛn ho to Onyankopɔn na onya ne ewufuo no ɛnɛ deɛ mede ma ɔna nwumre nyinaa ne sɛ Paul de ne ho to Onyankopɔn a otimi nya ne ewufuo no so ɛma Onyankopɔn ɛboa Paul na oje Paul nkwa de a de wonamu bia dwane to Awurade my God me say dwane to Awurade dwane to Kristo na Kristo be ye dan obecho mo bebre mo dona no adwo mo nkwa so de biom obeda kura o mo mpa ye biom ena wo hweme a utie me enne dwane to Awurade na fa ho to Awurade so na Awurade a oye ma edikanfo no Awurade oje lot ene ne ma no enkwa no bebe bi o hwa me a wotie me bia eya waresem adwumasem bone bi na o maame ede moti akɔhya ase o papa apam bi no mo bi Awurade o dwane toa na obegyew na wo wahye no enemonya shalom peace amen ana hwefo ne tiefo ene yede nyamsem bra wo wie pɛ yaka kyo se ebia na sabre ya wo hwɛ me a wotiem na nko ye Kristo pie na enum onyam ne kura na obeye yira ba na so wo dai na wanti mi asore betimi aba so say na wo da obeka oba so ntem nsore ehe na wokɔ enti enne eya nkwaje da ma se akoma se ne adigidie na no ene ede pam ede kɔ nkwaje mu se bia enne omfa Awurade Yesu Kristo se wo Awurade na okra agye nkwa ene ye nkwaje da ma fa Awurade na obenya home edi ama okra o Yesu demo amen amen na ye bom pa ye kese mienu osofo akana fo maako 36 days na fo aduasa insia die ne wom nuama papa wom saa na nuama bone so wom enti na ye ba be bom pa ye se nuama bone bi a what remaining 36 days yimu no
Erade mreki out man. Erade the tia wo juma wa pomoden wo nyare o. Sa remaining 36 days or so for but na ambulance. Near the oxygen sin so, near the life support is sin so, accident when the name, the Juma Baba say, a jabby betoni fee, ne Jumemo, ne baby, ebe say, ye be funny baby no as when ya me pejan and sa remaining 36 days, a bayan could me dear da ama, a bayan could be a dama wabushia, we are soft for no one sorry ma, near my bay, ye can say radi yesu, and then Yamia Sama by ye, say yen yanaji a crown qua, me pejan fu akawa fimo, remaining 36 days, remaining 36 days. Him the boni biara the boni biara ewo bosome numo ewo nanumo ewrade mpanguma me ewo Ghana ha ewo Asia ho ewo Europe ho ewo America ho ewo Australia ho continent bi ame woso any country bi ame woso kuro bi ame woso say ye kuro kese kuro etwa obonefo ni hihwe ye bia ewo 36 days you know say yes kasem ahokyere adwuma say yade betuwo accident a sign awrade mpanguma me ma mpanguma me dwuma o yeso dem fie wa no na ba pa awrade say ba fie wa no wo fie ebe dia wo tie ye so wo dwuma of Jesus. Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. More Facebook, the YouTube, typo. I break out. I break out 3 times. Yeah, Juma say remaining 36 days. I was saying you my also for your bomb price Raden Kai. Yes. Erade ye wo nipa nyame kai omo e wo Bible nyame kai nipa bebre obo okro man na bofo ko ni fie o bon pa say remaining 36 days on kai wo ayanesem on kai wo adwuma sem
onka wo sikasem boni akyekyeru nyina ne de wonam nyina ntia san de wo ba wura afefufuro no mo dabida bible say wogitum a ebeye adwuma wa mpreso a enye adwuma enti o ma nyina samosa o ma adwuma o ma adwuma nyina ye basa o ma ware nyina ye basa apomodene a ye basa ka se urade yesu me peja me busua me peja me adwuma me peja me ni pedua ba wo urade ni mo urade kai me fu akai awa fimo 36 days urade kai me krone kai me yire ne kai me mane kai me adwuma ne ma pomodeno ma wono me krata se no e wo bi man so me adwuma no obi man so bi wa no promotion no transfer no bi wa no go buy recruitment no forms na wa go buy police forms no immigration forms no bi wa no go buy fire service forms no o to form no right kind on father for yes for officer bi for officer bi wa no go buy also tuki dia de bo me ya kero eye juwa de bre awade kai wo bi on kai wo bi o se ye bia awade kai wo ejuma se mo ayare se mo awale mo tujabie mo o kai wo akonti se mo o kai wo kaye so basabasa awade kai wo ebusiobone awade kai wo ebusiobone yama be here na sayo awade kai they were not on fire of Jesus. Shout amen 3 times. Amen. It just saying ya about the last prayer. If you say the mranda ye juma ofia o bon pai de na wotwe e share densa mo amudi dwa mo amoye adwuma obo asikase mo aye den obo abibi o twan bibi o appointment bi fa wakoma so ade o de wadi frɛ no fi ba so share densa free chira ko si fi ada ade bi obeye bi abeye mo so amoba program ne nyina o de ho share densa bi wa no na bon pai o prayer ma for pray bon pai verse number 7 everybody ma do mo o si yen ta o si ya le so o si yen mo everybody ma wa se mo emre in the name of Jesus ka ameka se ba ko pe amen amen wo fi o ba bi o hwe me o tie me bia amen ya me nshira o pi yemra na yemre me bompa ya go nsuo no so wa wo de nsuo se so peja me nyami tumi Jesus se bebe bia o hwe me bia wa so nsuo nyami tumi mbowura nsuo no amen nsuo no na ne Yesu moja amen nsuo no na ne nsankyere ne nsuo amen nsuo no na ne ayare nsansuo yo de nsuo be ye biara adanse emra o documents bia wa so mo bia me frɛ adanse to so o Yesu demo amen amen afa me do fie ho o dam ho wa dwuma mo ho me de dosu ko Yesu mojem me sre Nyankopon sam hira obeda na onna be ya ode o Yesu demo amen sabre dia me de 1 hour esi ho if some paibon ankasa anso ye paibon anso ye ena me kon dam paibon say ye be bubu ye be dwiri ye be na mesene makon 3 mo amohwe TV ne de ego screen ani mo fra me ne Cedar our team ne ye na oba bompa ade bi opese ye no bompa wo ho bia na oba bompa na oba fa dance na mesene ne mo amotie radio no eye 0557 000 967 0557 0557 000 967 no matter to me no 0557 30 90
80 80 0557 0557 30 30 90 90 80 number extra to 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 53 89 89 Namisra upi monsters or mid morning program back so I was Sompa a techima obetima follow me a 10 to 12 a Sompa techima a 106.1 Facebook obetime a morning mid morning 10 to 12 me no more enti monso so a mo nyina enti enya sanketo nyakopo be hira mo gidigidi pa bye bye.